na me stress ase ya mpo nyina moa ene wanyankopon abasa yi adom ase tumi bia di wiase se oba bi obekwa makna ma di no so oba be wura ye Ghana ha edi fia beka ya bibri man ya ye nananom akoaje ato wonom na wo sora grada mpai si ni tirim piao maame wata so timi ba asase so ankasa te se de ebe die ebe ya enkra ma fa mai o sa ba no maame wata betimi asoma ne babema abewale be kun se de asase so ye botire no sa na enhiase na ye kuro enhiase ye kuro maami wata be wale wa nyese wale wa se wa wale o wo wale wa bo ye na dwuma ahwefo ye ma mo nyina kwa ba aha eye Nana Bema TV so na fo o hwe yen na Nana Bema obehu no ewo eye KENYASE kenkase gawo junction eho na abehu no de otwere ampokwa nyankopon nam nananom so edene ye no ano edene sanse one ne oba watimi akọ India memu ne wakofa memeduro ede aba aware a na eguo ni nyina no ene etimi agina ne na so wo san eye counselor se wo no yere wo ho ne bia ne ma bi koso do yetia wo mpe onsensuo ma nware ono aduane ma ni onware meda wo nchen sana be ma bi so ne wo ho bi opema de obeyama no bia na ni nso a hwenana namba no e wo screen na se na frɛ no obetutu bibia sanse wakatre yensa nyensem nyina na wose yesi nkonwa ka na nsem bia na wose yede call radio so ono abehwe siesie krofo obekọ no mo asan lie omdo mo nsem oba osiesie ma wo mo bia so ho yeden eto no enei esanso ye counselant no ye betu ye nuama anofo wo mo akoli ye Dubai ababetodwa se enkraman ene moa ene wo mo da oba ba ko be ma be saduo no etimi fa no di entra ni gibone ana sesika no ehne ne edifre na ehne ne de kro ye kasa kakra bi fa ho a enne ye be kasa fa maame wata ho maame wakasa na wakom maame wata enfie bebre obi kura ase maame wata no eye maame ne wota wo ka bo mu aye de ti ne ye be kasa fa no oho ye so de ne mabe wi ase e ma atimi ko ware bi eye no kre e de be no wo ye e de bo ani pasetena mu sanse maame wata no nipa ye suro no tina ushia oba bi na no ho fekra na apeso ne kasa ugiri yesi o maame wataba abakofa no no nsem bebre na firi mu beba odofo twen ye da ye ho aba ye ba pa be firi ye dwumadie no enso ase ye da mo asese mo atwen ye na asamre de ya da ye ho aba Nana Bema wono eno te ha no Bema kenten Bema de efe no Bema ba ko obura pen wono eno wote ho no awie ye no ba abedi nkomo pia wo Nana me da se aburu na wapom te sei ajamada roma be me na wa hyiren awie te se kanea me de se wo be me na wa hyiren awie te se kanea ajamada roma red bulb papa bi wa wonum wa so otisu ara wo so wa hyiren kase 24/7 we no bi kan wo se akono bekuma hiafo mo eje akono bekuma hiafo ebi so kra na enye hu ehu na na ehu se wala aya enye mfa kukudrom emfa bi na de sa na rehu akun ate odi di wo mu ese wo mu a sa nwuma de ese ni wura no di wo mu a di wo mu a wo mu di mu wo memu ni di wo mu a ese wa na de kansam akwa wieye na wadaroma ene ya trase yenim se wo ye counselor ni pe ba won sam enya duro nko a duro de yenim se wo ye number 1 tituru member ne ma durum obi eni ho akrom obetimi ato sanse eto apentian akọ India na ne mpanimfo ne abrofo a wo mu wonim de akwakotena se ne wa mo amandro na ade abanti ne be ma na oba bi wo mte ho ba sebe na se bie be ma ne be ma ntimi nya dwuma a eku aware ne ne kekeka ho no ene wa ma wade agina eye de wase ye bo aba so ye ma piawo e wo sa ansem no enso e ho na nei aba betodwa abibi mamu ma Ghana mamu ma yes is $10,000 you said dear no ba sebe wakọ woro no ho na boa kraman no ne nada why a counselor what tibi e bi kura wa hunu bi e de e na Adaroma wo ka fa ho bretu arehu yo ahwefo Adaroma e mi se wa wo hwe bi ahwe na Nana Bema TV Adaroma subscribe na share na fama wunua bi nso enya bi enhye ahonum na obetu ubeti afutusem na ubenya dropa emema na mokote ewu ema na abema fama
onte monte dem ho ma no aha na mbenya aduro no wasa nya futuo emu abaye o emu bon o nsuo wo hu o wo de frame me number ni guase eti mon hya na mon hye na mon so struggle na mon chama mu nua bi enya bi na mu sampa ene pa wona na Bema TV kan oyire no no ma me watayire ba bia gisa wan fama e dia me koyindia e dia me wrenchi ase eti wa opese wani ji wo wabrabo mu no hye wo kumase a me wo KENYASE ADWUMAM KENYASE Gawo Junction ubedru drugstore kese bi wo ho me somebody si wo fa drugstore ne nchen ubedru onum kamodan bi wo no maye na brosan esoro ne yempenti ye wo de oso hwehwe police ni na yire komfo no ubosi asifie fefefe sisegwa wanimu na glass hyehyɛ wonim ehwa na Bema kenten bi butuo tano yire no madam Roma Bretway nana ana de ebe wiase no na Bema kenten woyukoba me ho teteme na me wra na chese nisio na esan me be wuro adie na ebe wiase Ghana ma adie na ebe wiase sika ni bread ni pa be ko wuo mu ene ne ya yale domi mo sori a mo se yale aba no unya 40 na we 40 unya sika eno ne hia sika ne hia onya dia abeton ebia wo yem bakra bebe ma usika na wo pe no achensa wo mu pe so idi ani go to so what a shock what a shock na oba besia wasi be pro sekna ma yale ya emu atetale wo mu hu breto yehu nsam wa o yehu nsam pa na dia ma yi ye de ye be sra Ghana aban de na obe den wo ye be sra minister of women and children's affairs yes sra wo mo sa asofue mo sole ankwamla nyina afiri mo mo da mo sole yankwamla nyina afiri mo adam do mai den wo de so mo na ma yan sra amamre ani no amane no eno ya bususem atwam na sa na yetimi kire ya akoba nko maknaman aboa knaman ene ne na sa titi no betimi ayewei dabi sa titi wono so bia na nni ho unfi wo medru Ghana ha airport na wawu wo ho efi sa titi no na ye bu aduro tumi ye adwuma na ye bu aduro ene osofu ba obakọ na osofu manho a wo na ye wo musa konfo ba wo munya ya sole kofo se wo di aduro no akosa abosom be kire no akunu nti be guna ni mu ase o se bosom nye mumpa no krenti mo se bosom nye kre yade ya ni hwa man panifo ani wo mu ministers ebeye kakra no wo man tue sika kra bosomsom wo mu ntimi maje mpaibo ana so wo mu ntimi mewuram gi so mu de take it ana ba be wuram ya ne ka kire mu adan se o man yi butu o Ghana man ya ni mu guase abibi man ya ni mu guase o twedi ampo kwa mi abasa yi adom sane ba hwe o man Ghana na homre so sane ba hwe o man Ghana na homre so me chese Great to me ho awosen na wosen be go fifre beto obi a fifre te wona awosen so agu nyankopon aya de pase time nyankopon aya de pa bi sei ade ama mema ana de nkrama ne ade ma wo mo nkrama na edie ya bibifuei ya de pa ne ade ma nkrama yi awrade ni nanano mo nsa ne mehwe ye awoso wo pu yiri fa ya nyina firi wi ase me na me ka kira nka ho eye musio kese mu meme na mbekọ akote na mo dia be ya mo yire no ne be ndен na kasama ne de eka ye twuo masu ye twuo mo asu e kumwa mu firi wiase e dom ko guguram mo anche wo mo nwe abusudie mo abusudie ye tete no ya na nanu manka we bi mu a kire ye ni o mesre Ghana ma o na nanu manka kire mo o ebi ansi nti wo mo nim se bi nsi ene wo mo aka kire mo na ye se aduane a ya no ana o na nabochia ho se ana de yedi ana de wa meto kura wudi ana musuo na beba wa meto a wanu ni ye wu ntam no anu ni ye wu ntam no ko asofu ti wonom aya ni shuwa bamak sa kwayi abosomsom nye ana wa mo kyen kwase asam sabe mpreduasa asofu pawom asofa ana wa mo kyen kwase asam ni agimi fsam ani ya kire sika ani ya limit ani ya hode hwede etu obi asiso o peska obi asiso o peska hwede akọ
anu na ma komfo bone ene malam bone abefra ye mu yo ena ye bre yo eti komfo pakra wo wa ye wu no otwedi ampo kwa mi ade na ebe wiase o asase ya mpo nyina moa na me sio asase ya mpo nyina moa enu onyankopon abasa yi adom asa tumi bia di wiase se oba bi obekwa makna ma di no so oba be wura ye Ghana ha edi fia beka ya bibri maya ye na no makwa agi ato wono mo na wo sura grada mpai si ni tirim piao na asase so mpai no ansem piao adi akwasi asem ni ampa so wa mu fru play na wa mu ba mu nya play class wa wiem en crash wa mu na wa mu free ye mu mu akohwifo atutufo mua so wonya boa wutimi ne krama na no kre what kind of nonsense be this is this hey esamunu be na be wiase o bretio nana mani abre papa amai wo mu na esa no ya no mo so mo twa atemuda asofo ni mprichi se atemuda no yani ane ye de beba yani ane ye ba kofa ba nyam godi okwo yani ane ye de beba yani ane be kofa anya nyankopon na de bo o se chiwade ye bomman ne ye achiwade ye bomman aboa ne nipeda hey hosem Tofia kwa abua ni nipeda enipa ba ya nyem obosomi nkono okoje dollars abefie de abefie sika efe kakakraka no dem sika efe senchen nipa na sama na omotesa no wo ma no achen yakọ nukure no so de efrise onni tete woni fie ntete na ye bi de ma no no amfa ana de tini ya sheba ene wo ba wo se wo sheba ma wo besika enso me na be ma kentai me ba so wo sika wo sika ntimi nse me da ene me da bonti na mawu mpe Dubai sika dabi Dubai dollars sika fi Dubai dollars ebe munumu sa ana yewe ana ya na anu ya dia ba ya bi ba ha na sa me afira na me free India ba anu amode ne ba me bu ago me say emwa sa breto kafra sa wo de ya friend say da bi gi sa wo de na ewira sekan echi no wira mwa na ye run oba na sinyina apro asiaba chimifo anam se we free na madam fu bi na dada mi se Dubai sika eno o ma me 10,000 wa ha mi duru no o ma me $20,000 e kan ho ena me man me bre ni me da na kana man so wadaroma man no bi se woni me da ya na ya ka baba akotim kotena na me ma be se duo no wo ne nada sa de na me se nya ya na ya me se ya bayitwa samum yes ya bayitwa na se ukunu kura ne wada mienu wukunu adakura wadɔ no ɛso mani age ɔne wada no ade achi age so wotena nsuo so samum eti abayitwa ne kura wo mo abayitwa omu hia counselor sentine yeso omu mra ha anu nti na wo ma ware no wo mo wale a bosome pe na aguo no na agu onima mamre onintete na agu okoy osofo agisika etu ontimi nka no kura ne nkyere no ebubu fa so obeja asole no na wa oba no wadi ne wa etu one be ma ne kwadam wa fa ne ketere ma to na se a awale no enye yie se be ma no anwo bere no anfa ni ti kakra kai anhye ni twani mu a enye wo na woma ene so ko wura mu ame oba bi wo kwa da bi o pese be ma ne sesa na hwa esa di wura mu ka ho ade no so ntimi nko nyankopo ambo efri se wo bo akohwibra na ma ne kye no agye ne ho watesem eti wo kwa na be ma ne ntimi nya saa na awali jaye no nti wote dodo no awa ha awali mesesa wo ha ana metwa na mentimi fa nkyerɛw mempese megu Ghana mayani ma afi na se wo oba no a na mmuwa efiri ne ho na nsu kankan a eba na emmuwa eba na oba yi tiam sika na wai nana me de asa me ho yale a me sika no krasa yale na anko enam se ankoda kopim so otwedi ampo kwa mi abasa yi ado be paya gradasi wu ni wabusia tirimakumu abusia fo de so mu nya hwe wo mu ko bikra o ko ankra wo mu
aya yasramu a aya momi anhwe ye nanfofa emu yie wate ye manifa nanfo be fi aya momi anhwe ni yie wate aya momi anyankwala ne kasa kire wate aya momi anfa krokro ene na ada ma ye mei wate e ma ne ya momfa mo mama ne nyonko amono mu ni nkomo se oba fa ne baba yonko a se obi ka bibi kire na obeka kire ne maame so me to madam fo ne me mama mate Bretio me ra hu na papa na me sra wo fo se me sra wo mo ye makasa kire no entimi kwala no na ye sra mi nuanom asofo pa no se ye sra mo asemi mo so mo fa mprichi mayen mo fa anya cancel mayen ye sra ye nuanom malamfo se nkramofo so amon so enfam preacher solid mu fiada mayen na ye meyi jinsem o min sunumu abatan ye meyi ya bibi meyi jinsem ahefo Nana Bema TV ena samredu a uguso a wo hwe KENYASE Gawo Junction adwumam ena nana ewo yade ekọ tachimadua nansa ya nto so ani nyina bra no ho no twere ampoko am nyankopo ne nananom befa no so se enkwa wo mu nko ade a ene ani daso wo ho se nipa kro ho beto no se ya boni dua na furu ahono ne nase atatai ye nhunu nsukura ye di boni dua no ahande eye kadua obete ama ho ato nana ne wahiti enso wadaroma ahwefo nti mwakoma mrafem nana maame wata wone hwan sanse yenim se wode na yadwuma emfi ahodo bebere maame wata wone hwan Bletio nke na mani abrepa anyehwe Yesu Christ nanso no Yesu Christ mpanifo se ye jahim eti no mekoso ama me se edom pe manum asem atie mitu pan na che eti me di asem to me de program to so ache Bletio say ye kama me wata maame wata ye ensuo mu hene anase asuo nyina ehema ono kro no wo ba ne bema ono kro no a anti eye ensuo mu hene ani asuo nyina ahohom mu nyina emu hema oye ba ko anaso oye bebere maame wata ye mebre ba wo nyina wo pani wo bekọ abrewa beba ne ma beba sa de ye ya wo ntoto aso no nti edoso pa nti wo bekọ nsuo bia mu betimi anya maame wata wo oh ebetimi aba ubenya ensuo no ma ubenya ensuo no ma na maame wata na ade wo asuopo ene fra mu emu no wo yesi duru ba bia otimi ba so dem no do ye se wo mu kan no na ye no kresa ye no kre maame wata timi ba sole dem enu nti na ye kire se maame wata ne akomfo ye nkira sole dem ye nkira sole dem na ba bia no kre ne ye nwura ho enu nti efa ye wuroma ne tete sole de ye nyina wutimi koto kolesi tia ntutu so dudu akomfo nkira sole dem na de tie ne se maame wata ansa na obeba sole dem no obechia sofo no ene na sofo ne nkwala na sofo nketo obetua wo muka obrom ska papa na ska bone obetua wo muka bia na bone a wo mo ye no asoli ni mu no na so dem bone koso sa asoli dem bone koso wo mo kum nipa de ya wo mo water wo mo kum apemfo de ehefam ejina so wo mo kum nipa de hehye wo sade nipa beba so enti no so wo hunu ni sa se moja kaguo no koso a no adane ne ho aba na che so obetwia moka sa wo munyuma bone a wo ye ho munyuma bone ne wonti o na be hu se na sofo na asase edi asolema no na odi nkwala wo keka wo mutiri bom na onyim bi na nanim agu ase wo betwia woka na maame wata so timi ba asase so nokre ankasa te se de ebei die ebeya enkrama efa mayi o saba no maami wata betimi asoma ne babema abewale wa bekun afiri nipam abeyi wa firim kra obeyi ni wadi akira maami wata no amewu abow ama wawu na kese maami wata no oye papa maami wata ye papa hwen na se maami wata nye unni sika wo si aduro nye na omu hunahuna ye se enwi ya ema de bo omuti ebi efri maame wata ho enku a mode sra ebi efri maame wata ho eniam ahodo bebre ene esi fri maame wata ho
eba saase so sasam no nokure wo mu ana ankobi atefo ankobi atefo wate se obi ka ene ono nso ka bie wo konsuase hu se ye twanwi ni wo ho wo konsuase hu se ye noa friend say porridge enku ni wo ho so nim say ya no makobi dia ni wo mo a si so wo hunu say maame wata ne wo na firi bade a na che se wo no nso no wo deliver maame wata de atia ne se anwi atintin ni nyina aye sa Filipinos no wo mu wa ye twa no wo tirinwi ni so timi ba begu fom wo mu ton wo tirinwi didi so ho na ya de e ma ne ya emo mo ho yese na nam sa maame wata behu na ne tirinwi wasiesie ne unti yese o sa maame wata ono ne de na obo no we maame wata de no ana mbo no bi wo nsu ase maame wata bo ne de wo he sadi asase so ye botire no sa na nsuase na ye kuro nsuase ye kuro da ko ya mo mfa me nko so wo betimi wa kokoduro nko ade a keduru dabone na me kwa me de wo beko ya mo mfa me nko ho enu nti na ya na ma no a maame wata wale wo mo no maame wata be wale wa nyese wale wa se wa wale o wo wale wa bo ye na dwuma maame wata pu obi a wo wa yemuye wo wotema wo maame wata konfo no ye obi a tembia wo se wo ya adoye obi a ba na kom de na wo so owura wo fie e wo se wo nya futuo ene tete ye manipa wo so ho ye fe sa maame wata ne se ne ho ofe wo nya wale wo ba wo mpefin so ompefin de ya na ye se maame wata yire na ne ho ofe no maame wata mpefin de bia maame wata wo ye sen maame wata dan kra no ye ntwa moja wo wo ye kron oils de incense oils ne perfumes ana maame wata niema ehwam eto bi wo wote abrochire maame wata aka no no de nam ayi sumabrafo komfo ho na watete ne pasa na anya adwuma obi wo hono wote abrochire maame wata wo ne so na wode ne nam wono ma eto okọ adwuma enye ye de ma wo mokọ adwuma enye ye ne se tina se service no so ba wo hu mi fia ha wo hu ka sa me isu uye adwuma pa na obi na beto abechewo maame wata konfo mfa na redi anya adwuma so eniham so ba wo hu mi fia ha no mo sei sa eti maame wata wo pe ba bia glasses wo pe ba bia atai se hotie ti na de bia mi fie tie no opa hundidie ankasa eti wo bi sa okwa maame wata no oye kronkron jo na mensan emusa maame wata woni bayie wo mo twaka dabi adentina bayie timi chi obi a wo se magye efio ana magye mikunu magye meba magye nanim onyam me de akoma maame wata wo nsu ase magye ni sika me de akoma maame wata wo nsu ase sanse anu de yankwase akeka me se anu yankwase akeka wo wi na kokutire na soso na daaya na wo pu obi onso bi wo no ma wonya kromfo na so ya chi kromfo a woni ya no kromfo obo ne sumbe ya mienso ose no oka ho abaifo na samonko sadia obi a sadia mo bro no hye ne yawo no e wo se wo kan bibi e de kan maame wata wono be yo betimi aduru maame wata so wodi una tabu na ewura nsuo no ma na wodi ne de na ewura nsuo no maame wata woye kronkron enu nti angrafo friend moms kire say maame nsuo aha nsuo maame so ho chese woye kronkron enti se obi pebia ti se bia wuli se o pebia wale maame wata ma ne bia wale a obeyede oba e be ye hu amamra ma no mimi dia na ye hu amamra ma o ono oba betena se oti ho ya maame wata kasa wo adayesu mu mo bia wale maame wata bia no wo kasa no wadayesu mu wo kyerkyere no wo be so da ye wo be hu ne fefefe wo ba da mu abeti perfumes hwehwehwam sometimes na o shatade ti say gold ebi wa ni tiri gold ebi wa ne wonam nyina ye gold ebi wa ne okura ne sekan so efrisa wono won penkwasi asem etu opie na kwan mu afia na wado etu obia wakọ maame wata bia wo se wunya sekan aboden sekan wo beto ne be 100 million de kutawi ai eno na da ho eno na maame de ko
ti obi wo ha kese bia sese a wo sika enti on famra nyanti na me de wo from ya metwitwaw akasa efri se mentra no ma wo mfa obi a ne wuni fi na wo drokro no wo bra dabi gisa wa ama ha etimi ade adro mu bedi abosom kyere wo mu fie enti ana wo fra me aberewa jata red bulb adro bosom na wo kyere ni enti a frisa me mentra wo ma wo nse wo bi life wo ba be kam wonu mu asem wo ba be tena bonsam buo yi so wa ko ni mu asam ya tu nkosia papa wasum boni a wodi ni wi ase hwewuma ama wahu na wonim ana no se bosom kyere wo bi ba obi maame a obane dada ma ne wawu was menopause o suro nsem wo ba be ana wo fele se be ka se sikani we na bosom kyere ne maame eti no ni amana dada bi wo kra ye ma na dura na ye woni pane na wawu eti de waku na me ye mfa me ho so de onyo de mfa me wo kwa obi beba na wo de wa ye wo no a wan fa na ama amia musa no adura ma wo no wona wo so wa yi uja no anwo ohye na ade nam ede fa mo bai Nana Bema TV ena ahwefo mugusu a mo hwe ye se ne edika ama mo enya ne nteye no KENYASE Gawo Junction adwumam eho ena ubehu Nana Bema na yare ye ko twiko breman this one farmer wo de ba kwan bia so se nkwa wo mu dia hwere mpokwa nyankopɔ be fa nananom so na waje no enso afrim nana ya na wo mse maame wata owo mpoa no ti se mu sei no se mo kɔ ebia baby a wo wa de se mo kompoa no ana se mo ye den na oba mo ho me die me kwam maame wata me firi yafunum ye de wo me me die ensuo bi atini bia no abo gugumu no mitimi frɛ no wom ana ko gina ho no wa frɛ no anadwo be ye 2 so of 30 to 1 efiri wo ko nyina no me die mitimi frɛ no na me ne kasa na bia wo a waka ofoforo no ana se wo a wo pɛ wo no na afei yasi wunwura yakogina ho ebi obebra wo ye otibi de wo ye one ba na kyerɛ se wo pɛ wo wo ye no so mate se de fridge wo yi nsuo wo fridge mu no nyunu no na kyerɛ se ampa ofa mema ene ma ama me wata fa mema pa wo fa mema on se be ma bi wo mpa ma so wale na yira so oba ne nwokura na won kɔ ba bia sa no no pɛ on kɔ ba bia obetena ne wa sa no na maame wa dabi o ai sa wo wale wo ba na se bibi oba ba ko bibi atene chima wo ne yafunuma ubetimi akɔ adopted baby mebre na so akɔfa de obi ntimi nhwɛ no na wa be hwɛ no enkyerɛ se force wa wo munti asɛm wei ahwɛfo asɛm wei muntie mame sa wo ngwa enforce ho ebia na da be wo no sada na wo bewu ebia na akra ne mpeba ebi nso wo a wo na wo no ba ni mpe wo bewu ebi wo so a wo na wo ba ni nyini kakra bia wo bewu ama na hye ho eti sa wo ngwa na wanyini a enforce ho kwana kwati bi na behwe ne nefa kwati nipa ne bi na kohwe ne na befa so ashe nipa be nwanam wo mo ho na ye bo nyame soboa na wo kan kwasi asam na wo buru ne nana enso odoma nkoma ba ade no wo boboni ni ngawo ewo wiase sa nipa ne krampe fin dabi ti kra ne mpeso obekoto ebe wo na nkwala be ye na sum dede ebi a sa na be me na wuntam minimo oba bi wo ye kurom ha wo ba no apra wo sa nyini ye eti no oba no wo sika anu wo kwakwa ye wo mo IBF ibi ana wo ye ada wo ye na na owu ye oba no oja akola no ho oja ada wo ye na wo ye na na owu ye ena na busuafo ne bai abisa ena me frɛ saman no ema wo na me busa ne sa de no se oba wiase no ne kra no ompefin wompesa kola bi su be disturb no enu ti anu o ma ni sika so wo sika de ope wo wiase bia wo benya wu na wo kwa afeja wo bi wo busua wo nuaba wo ho etu force wo a wo bewu tina ma no koye enu tina ma wo koye fi se wa ma usika eti se wo pa wo de a wa wo de a se wo ntere wiase na kola nti wo be ko na o ka say wa ka say o fresh saman no
aha kyerɛkyerɛ mu nti so obi pe bibi se bia ade bi wosenka bia ne bibi awuo bi otimi de ma no na bia amfa ma no na ɔgya hɔ kɔsa na sa nipa no ɔhwɛ yin ɔmra obi pese ni nua bi awu wonti wuo na se ɔne de wɔmra na sa me the Bible ya bisa ɛnde yate na yahunu me the Bible ya bisa nokre me fra nipa no na waka de kureku na kyerɛw nokre wagya ne bibi wɔ hɔ no ma ɔbɛka kyerɛw sɛ nipa nso na ku na ɔbɛka ɛyɛ ne nkra bia ɔbɛka nokre me ha de asɛm a yɛgye ho akyinyi ɛne yɛde ba me ha no mu sei wɔ ma kyinkyini ame ya toro no ɛne yɛde brɛ me last stop na me de me mpa ba kra sɛ wo pepa wuti abrokyire wo ni obi gye akyinyi wɔ wayi wo ne American males na mo gye akyinyi wo de bra London ayi wo de bra gye nkra ta ma ni nyina ne hwɛ ɛna nipa mpɛsɛ obedi diamu obi biedi nokre woni obi nika subo na wo nika subo nso a wonya ade ampa na wa paki sika no ya nso ye pamo na ekwachi ade efe bia de na eye edi sika piao edi sika etimi de wo ba na me kyerɛ wo ho ne ma na wo ya me de oils me de oils na ya madwuma ebi na sisi wo mebre me frama me de ne ya adwuma o mo kyerɛ me de ya nyawo me wo ba ma ne kote awuo kura aduro me wo de ne kote abuka onsa bema bi wo hono ma yesi akoa na bema bi so wo hono ma wonu oba da 30 seconds na ne ho aba me wadura metimi amo odi twa afilie wo be di twa che ama yira bo aba so na nso ade akya ya fra wo dada oba no so bi obesu aha na wo ba wusu ha na oba wantini anini ya wo no wo wusu aha enu de ye no atete enu be ya no mema enu yesu e ma na yi omumobo e de mobo wo de na je ho ye omu ye mobo wo je ho amakote na ye de na ba ma nso ba je ho ya amotene de so wanya wo ba bi woti o Breatway na nei enna ma no wo munim se de esiesie ye hu sia ba ma failure kura nken ha bi wonim se de esiesie ye hu sia ba ma counselor wo ba de e wo so hu se ye de ahwene bodom to yasene ba ma bia pa ahwene ahwene anya ne ba ma na homoa ahwene ba ma de ne sa ba ahwene so na ne kote asole ba wo so wo da wunya perfume bi fifa wakorem na wo koto de sapotwitwi wo twa banchenchen no tunu mu nyina wo matuom wo ba bi wa wo da ne so ana no fo ase wuntimi ebon ni nyina so de be sha abayifo de be sha abayifo wo ba bi kasa na num wuntie ahomache ontimi ni kunu ni nkomo sa wo tie nka atwetwe wo hwene eye kuro na woni tirimu wo ba bi wa sa honam kuro no etimi ma na se bon ampa edro wo ba wo ni be ma hia wo ntia tenka edro wo ba wo de oso wo twa no be ma ne se mu aye chakachaka ha wo fra na be ma kenten red bulb memma wo drama wo twa achima wo kunu wo tu ana twa ni de akire ye ja no a obeka nsem a ekotwi ko breman enti ahwefo nana bema kenten samre de ye de na mawo ye ton no edna mawo baabi a wo hwe yen how bi e daw so yare e ko attachment bia nansa ya antobie wo de chinchina wo se wa bre me se enkwa wo mu de a on sei ebi ana wonim ene ya kyerɛw tutumrika fa ha no dadwe no wa man ye nyina bra eye adwumam kenkase gawo junction na wo duru ha pa wo ha no nyina eto enso ebetwa bobonda sa wo hwe yin be subscribe e de ama anua bi no nso ahya ama obi no nso asubscribe bie number no enso egu screen na se hwe na frɛ no yare bia titru ema ne mema ye nam yare a egu ya ware o de bana kachi a hwere ampokwa mi akopɔ bem na siesie aware no na timi agina me din de breto ba kwasi twumasi Mandela me mamomo ene hwe a apiafo